Yada wasia biem, yada wasia kronto. Sunsum boafo na sunsum ne onyam ne awurade. Okase ne awurade na hobrase ne oketwa ne osomfo nso ane ne obre ne ho ase. O kan Psalm 75 a Bible say ono pagya obi na obro bi ase. No ma hantamfo won ne say o me pagya wa ban biem. Ana peni ame ka kire won say ahantan kasafin ani anso enmudwa tekrema so de enudwa friend tekrema so de onim se ne awo kan nya nokore onim se ne awo pempem ko nyame nhyira nim kwase bu en fa hwemrew ahantan so fa hwemrew ani anso fa hwemrew sesa efiri wa kwan na obi ntime mmoa kiriyo sesa efiri akwan na enye no na obi ntime mmoa arapa futu sima mede ma no se so be se fi akwan na enho nye no a osini yankopon na shiro obi no pege obi o akosientwi medanyame na metrasia aya na pese metuntum awurade ansa ne se be kabia maka wa abrabo twa wachima me pese wodan nyame na wodan ne nso ye nkunimidie eye ne onyam na nintina na me ne watena se nkwantana nso abisa odifo akwahye ntimi ankasa metim na metim nso dia na kwinvest ni se kwinvest ni nso dia na doye ahimfi ene kwinvest ho na obi se papa watena so okasa free because of Attention TV. Attention TVGH, all the social media platforms, Facebook, YouTube, Twitter, Okoha, Ubinyai. The American say, Emma pressure be Ubia Eja Padia be awaye. In Kosia Conconso more once for him say, Wabobra. Because a who dear. Eye jinjande ye beja wako sika ye betoye enso enye ye dia onyame na de ma onipa no nipa na etwa no onyame na eche se sika ye nipa dia anka ye papa osaje fo kwa menkroma doctor ay kanidi no anka da owu ye osaje fo kwa menkroma owu ye no anka sada ye sika ene sini nti aya abra wo ho ase do nipa in sorry ntia nipa ema wani mre obi ka wonni nkwa fa so yeye se skato nipa nkwa ene skaji nipa anka papa fifi atamas asomdwe hene ye late president anka ye skato ne nkwa gina ho bro ho ase wate bro ho ase na twa sapato wanim na dache aka wo yemu ma because Deuteronomy 28 verse 1 to 17 o say se wodi awurade nyankopon ne mara na hyede so a tiniu tiase wo yi ofi be me yinhira wa bonten ko be yinhira na brono oteso be yinhira kura wo firi be yinhira na wasima de yinhira na amama nyina bete wonka na atamfo won pese wo bedi wo so no awurade nyankopon be ma kwanya na odoma ma be hye wonsa na watie wo so ode wo be hye won nan ase na watie wo so papa mame menu aba mu a wasiso ade na opentam nya ho mempentam nya ho wate ade na won kire obuo ne ani de mndi wanim kan ugina ho ye fenso ani onyam nka ho ugina ho ye fe paawo ani onyam nka ho anapai mi tufu ama afa futu no munyansa na sa ofanso a obeyi nhyira hwe ye frade bi adankasa sa adankasa yi yituba nchi nyina efiri nwuna mu wi a se dua ba koka esi o 20 years a eso ba mfaso e de mobi ma woso mra mfaso ma obi wate ma woso emra mfaso obi nti wabɔ mpa ya bo se awurade hyira me no hada na mbɔ mpa nso mu obi se nyame hyira no afọ obaji sika wo ha na wo kompleni ena nkrofo di omu di man ne dodo MP a wokɔ parliament once wama why offended ade amobi omu di man ne da bi
wo kɔ parliament na nka wahyɛdeɛ ne wahyɛdeɛ ne sɛ wobɛboa sɛ onyame sunsum ɛmɛka wo na ma wo mede wakyi nyina nyɛ nhyira nti ɔmo ba abɛgye ayɛ aka wɔne tu no wanyɛ offended wɔ papa yɛ a wɔbɛyɛ ho ɔwo sɛ wokasa bebree nti ama papa yɛ a woyɛɛ no mfa so ama so papa yɛ a woyɛɛ no mfa so ama so saa bere mɛse odifo akɔsɛ ma transfer attention tv na me transfer attention tv ama me nkyia adofo bi ne anuonyamfo bi nipa bi amfa so wɔn so wɔn kanya nsasam to odifo akɔsɛ ntwitiri mu a ɛso aba ɛde ma no me yere ko university atuma se ne awuo bi abenya nkwa ne ebenya nkwa no so bɛso aba na ɛrepem sɛ ɛsubɔnten anapa yi ɛne da so wɔwate hyɛ ho de na kokɔ anim ne ameka ne sɛ onyame ɔne ɔkɛseɛ no ɔsomfoɔ nso ɔne keto no odifo akɔsɛ nti my ready sɛ mɛsom mɛman ewiase nyinaa na nɛ so atena se ɛna no yɛde duabɔ ɛba bɛyɛ ntimi awie ɛnɛ yɛtoa so na nɛ so ɛnyɛ me nko ara metia me papa odifo amaya church of pentecost ɔno yɛre nyame nhyira mo asɔfo mi se na akɔ mo nkyɛn wonya nyansa ne nimde yɛde bɔ ɔbra me maame Juliet New Jersey onyame sunsum kan me maame Helena America ma nyame nhyira wo abrabo ne kwan wa na abo ne yi a ka wo yamuma sana de 2028 ne kan wasere wase mu ade be nhyira na mama nyina betenka anapai nkuranse soma be ma no di machi ne nya abotre na mentwa me ho komra na ko university so na boy yakidom e bia na ohia queen university na wona na di djuma na wona di djuma so a e be nhyira ma e ma me ho nya wahi saudi data e hwe me memfa nkɔhwɛ to kɛseɛ sɛbe sɛ wonim nyansa ontwu data nkɔhwɛ to kɛseɛ because o hwɛ a ɛmfa hwɛ ma de mfimo na ɛbɛtena wo mu wobɛwie no na de ɔhaw ɛde abrɛ wo ɛsɛ a wotwa ne nnɛ no wode bɛgya nkyene ma ɛto kɛseɛ nkwa na de gya ama na ama hwɛ na menim papa bi ɔba asase so antɔ dɛre graphic ankan da de bia pornographic ɔkan ɛdu baabi na afei ne ti wɔ sese sɛ wahwɛ ama agyina na adwene mu nti wanto wande kura ne ti wɔ so no yɛ adwuma wɔ Interplus no yɛ union for chairman asɛ ko bi wɔ Interplus bi yɛ di maso abi kai ti sɛ papa no wonhyia de da onkita pornographic porno paper wanto da kurukura no ɔhwɛ ma no to so no ama na dɔta to do da to no emana sabi ebi kita dua no no papa ehwe no kan na de saa ni school no kɔe no ɛno no de kodu dem enso wonya de ba bi kɔ yemi sa legacy odi ja hwan na legacy papa bo sapa ɛto hɔ ɛma unkyirima mema wani ɛmmere obi ko unnim kwan fa so a odu ba bi odu onyame enka ho nya abotre twɛn me twa me ho akwa ba isen madam guest na di berase yakoya ya samba na me kan se me se medini rifa kwesentwi na nanso ya transe wo Attention Tvgh all the social media platform ohwehwa obi hu yan na ena sikapa makwada sikapa beka se ahemfie kese no ene YouTube na me de hu sa ahemfie kese bo bi na kito we bi bu asase Attention TV for the yato kese no YouTube kese no Facebook kese no Twitter baby akwa benya yai bia dada so me papa me bra pani na me dofo ba akopɛ ya kanya me adwuma ma wadore siko na sɔre wɔ ɛyɛ Muzama International ɛyɛ wɔ Kaswa Tipa sabri jebre na me kɔma na kwaba na yɛmfa nkɔmɔ enne yedu abona na yɛtasɔfo me mo akwaba sɔfo kyerɛ yɛgya papa no wona wuti sɛn anɔpɛ yɛgya de akyɛn me da se anɔpɛ so ho afa yɛde ame ase wonyini so mo akɔkora wanwa o secret ni dɛ mpaiboya sɔfo kyerɛ sɛ ɛyɛ mpaiboya na ɛyɛ mpaiboya so de ɛyɛ nkorenko bi sɛ sɔfo kyerɛ sɛ sɔfo kyerɛ eduabɔ ɛmfa so ɛwɔ so
Etiefo me mama chimbiem edimanyado me chia me yire ne me mba maso pen Francis Ankuma mo na adwuma me kwefo me chia mo nyina ne eduabon ade bia wo wiase bia me ne ametrase na me hu se Bible se ade bia Nyankopon no ase oye bia no eye nti duabo eye wo baabi nti duabo nyame na eye oh nyame na eye oka Bible so se no menka obi a osum nyame na osum no bia afala wabodia nti so nyame wono wa edwade ewudi ni wono ho okasa wono bibia be na afana wabo ho dua the first one strong wa bi nti eduabo no emfaso wo so se duabo me kai se bra me papa ka kire me se tete na Kristo wo mota na Kristo na ara anya koma wo ka kra obi amfi na enam duabo ntimata ukọ wafo ma ukọ du bra na teteto wabe ubi bia obi amfa udu antroba obi ama kutu enti ususu se amanfo modua na ye bodua minsusu bet misusu ye bodua wo na bra no na ye bodua na unima enye duabo nyina ne se nipa de na no beka se maye osi duabo bu a wa agbo ho wuji duabo tu oh yes wuji tu mi se nkoso oh anya se nkoso ayade e wo ho na yade papa kwaku na me catch us anya ade papa ma pepa nyame asem ne bia firim because me nyame asem no na me ni sofo ne ama mi bisa tanya nipa na kofa duaba ne ama mi bisa wi a enye se bia ye sei atiefo adwene o na mum wo ka se bi se duabo no wo horinti e bako wafo na ko adusi ho enne soso duabo no ayagya nti ye di Kristo no na opache se Nyankopon no hye na di duane bre Ghana fo na Africa fo enne eku af because ubodua ye se duabo se fie ehyi ni passe eni tene ni pesu so bebokro no enne soso Kristo ni bae no boni adoso edupa se yensa ye chi kofa duabo ne mra eduabo me confirm me softpeni eduabo ka se yensa ye chi ai sa de bia bae na atwam ewo ho de be ye guso ye ya sem dada wo ye sofo ye chem kina oh now o ka se me ye ma men ka se me nchiro me ye sofo etiefo munti asem we me ye sofo ye transfer me fi ekunfin imuna eba kasoa me ye ma me bi papa no ma me nwan o ma me dwan ba ko me ye na me dwan ye bebre ti me ba no me janwa no wo me kwa na nkrofo afa na me koto ne ba ne maame ne ba ko na me de wo ba kasoa me ba na be ye buo kama na me de wo gum papa ba man ka ho odwan na nte a be 2 years no bi maame dwan ni se on me dwan no ampa anche na mo start so mo dore menya nwa akese pa 6 dwan ni o kasoa se na me ken ye ko nsiamu wo abodom me wana me man frame me anadwuru pona na kwento o Saturday how much mbese akwaye bi okufodua on frame dada anadwuru akromfa be wi anwan no nam so na me man o mo sore sanka mo nam ka choso ma mo yensa bi e bia na nim ni kura mo to mo nya me ba na mo di nwan ko maka ba ko ne ba maje ban o no mo gum ma me hu o mo di moto abesu abefa me yede me ankasa omo na ba ko ne ba me santete wo ma biem ne ba na nyina edwan ni be ma me mantam anya agro ne ma me ne nyim akakra no awo minia one day me wo ho me ko ba bi me ba na ade asa na ba na nkwara ne nka omo ubuom na so na ade na mo manya nti afia ba asa ne ye pia omo gu ubuom mpo na omo mpeso omo kwa asase kasa minia so wo ye no kwa sofo a uniame bia wo ho bia nyame kasa kire no tada no ye pamo nwan no wiase nyina omo so omo nkobuo no nanto na de na mo yi mo nkoda na mo gu buo mo mpo no krofo wia minima nka minya omo na omo na ye do ko gu buo ma na krofo no ba biem asa ombe fa minwan nyina ebuo no ma bobuo palok dem asa omo wai top one omo din nwan fa odwan onyem ne baba ma na be men omo de wo fa o si from koi so omo ye o santi na ye o ya o di bia botu
because you krobi what say okoswa ma men kan kire emfetire Ghana kra ya boni dua Ghana ya bo Ghana dua o na ntina bibi sese dua bo ne ye pese hu se eye ananye eye no esi etu ase eye onyame na di dua bo bae me metuma ka senye wana edua bo nipa na sise so for me so be wi am ya ma modua o na se me dia make ma modua but a show ye ma bibi di akire ha because nansi ahwe MPP for ekoye omo primary so mkoye omo debe ya omo performs dedicate for kofa forms akoto abai wo mo akobodua yes sankunwa fisuru betoto bura mamfo ekoto dwan be twai edi bodua omo dia no duabo so sefi omo dia no enye nyansa enye duabo papa no no so for duabo na duabo na duabo de wo bodua mfaso ho ebi na make ache obi ni store wo ho so for me pato we the attention TV so for chire oso de ogi duabo tum se duabo nkoso se duabo koso a wo mama wi ani dwan so hia so for chire a me pato me no ma betutwa Nada Korean talawa Korean talawa woni se Bible mu obi born ho dua o se no me nka eda kra ye wo me Job eda ye wo me no eda na ye wo me no kra no me nka no na no me nka obi a ye wo me a obeka a kire me papa se ya wo ba be mama eniama nkire wo so eniama nkire wo so abe na nya duabo ni nyina se wakofa nsa Bible se no small boss me kwasi asem ebi aboyi nyama ebi yusunsu ebi yusu shinap abotan enua ena ano keke ebi so de wanoka sanya man nyina nso nipa le yusu sanya man na ye gina so aye ena se mi gituma sofo na mi tie wi a na ye se nature na e wasasi su no because we timi gina ka ko no atwa odwan no ahwe shinap no dia podua na hima enku de benye wo kina aisa oni oba akoda na wabunu kwase a osobebere wo kwan mu saa minim ge bia obo be ma bibia ne amana abassa wa mfanisika anhwe ma ontimi ntra ana so wo so funso nyame ni fo anka efi se bakasa o eduabo enye esefie edi nyama se ba no na yebeso ano obi ama modu so se kina se eduabo ye edi den ni pa nyina so ma men kire mu ye eduabo no o ka se mi se meka se nye nti yenye eduabo na wo bisam se eduabo owo ho eye se eduabo owo ya ma be fe onyame yankopon na obo ni wiasa ye ni mu duabo no o ka bi Job nso ka bi edu ba bi eden a nipa no su ne ban ne bre na owo mu no so bonu dua ya on penfo bi ani amu tie me hwe mani me mo am hwe program yi me ka kire mo am hwe program yi so for kire se wudi nkwase semo a na se edu ba bi o se ne wotete na wode ne kwa hohia mu a so for me ka se free amp na amp na go free bi chiaka manika 3 million na aka wiki na ye beba for ya kotu balance na akalo na obi abe fa amp na ye chiaka na ye fi se eba boy obi abe fa amp sofo ye jina so yesue sofo na generator